Ma papa bi ɔse ne yere wui, ɔbronsam akwan akɔsoa. Ɔso ɔso daeɛ, na daeɛ mu ɔte hɔ na ne yere, ɔse ne yere te ase koraa nhyɛ mini skirt da. Daeɛ mu ɔse ne yere hyɛ mini skirt. Owufoɔ no. Ɔpra no ɔnhyɛ pant. Daeɛ wei deɛ so. Ne yere no ɛka ne tim hɔ. Ɔse sista, styles a me yere ɛyɛ no wɔ daeɛ mu. Wakɔsua no wasan wadɔ. Mehu bi da. Akwara akyi wobɛwu. N'ani so tee no, ɔse, hey! Me yere te ase saa style wei. Satisfaction galore. Ɔdɛ sama no kora ɔmuvu on. Wɔntumi amuvu on. Ɛsɛ sama no ntumi amuvu. To anadwo ɔba bɛsra no. Akɔsoa wɔsɛ ne yere te ase ɔhyɛ mini skirt da. Ɔsɛ ahyɛ pant. Asɛ ɔte wɔn fie no ɔsɛ ne yere hyɛ mini skirt a wɔnhyɛ pant a wɔpra. Sama no. Sama no pra ɔhyɛ pant. Afei wobɛhu asɛ ɔsi ne so. Wɔsɛ wɔpra. Wɔsi sista style sɛ biribi yi da. Saman no. Mi hu bi wiase da. Ɛna o de saman ti fi. Saman. Ɛnu. Ɛyɛ sɛ wɔntumi a move on. Akwaba. Ɛyɛ sɛ. Eti mmarima no deɛ kɔ but mmaa.